Abo jacket yɛ original. Yeah. Button no koraa tumi sɛ original. Original deɛ yɛ. Yɛ Awurade, Asantefoɔ ne gold, gold, gold. Ɛyɛ sɛ yɛtu sika, yɛtu sika wɔ yɛ kurom. Nti moto mo nsa to baabi a. Yɛtu sika kɔkɔɔ. Ɛwɔ yɛ kurom, yɛtu dɛnkyɛmboɔ wɔ hɔ. Yɛtu ne nyinaa bi, timba biribiara wɔ hɔ. Nti deɛ yɛpɛ yɛ ho ne yɛyɛ. Ɔba adakoro a yɛwɔ lion, yɛwɔ monkey, sɛ yɛwɔ biribiara. Ɔba yɛ wɔ ne nyinaa bi deda. Mo zoo na gyigya o. Yɛ zoo no ɛte apokora kyɛ akra deɛ. Ɔda. Akra deɛ deɛ sɛ aka wɔ hɔ pɛ na ɛda hɔ. Akra zoo aka wɔ hɔ pɛ na ɛda hɔ. Ɛde yɛ o. Ɛhɔ na yɛ hɔ na bɛnya nkwakuo ne ɛyi ɛyi ne nyinaa bi na ha deɛ sɛ aka wɔ hɔ pɛ. Nyame ne hene. Aka wɔ tu. Aka wɔ tu de gu hɔ. Nyame bɛyɛ. Adwom tati yɛnkɔ Daily Guide deɛ yɛde fi aseɛ. Daily Guide yɛde firi aseɛ anɔpa yi na ɔkyerɛ sɛ aban e-levy sɛ deɛ aban ɛkyerɛ sɛ wate so na yɛde aba 1.5% nti yɛtetea no bɛduru 1 koraa nkɛnyɛ bad na nka ɔma saa akɔfa road toll no aba na nka no nso aba abɛtoa so abɛhyɛ so aka ho so ɛhɛn na ne yɛagye atom dada koraa watwam na afei de afei na asa bebree yi kuru saa de. Ɛyɛ asɛm o. Nti ɛsɛ yɛ deɛ yɛsɛ yɛate so 1.5 nti sɛ hɔ a na ɛbɛso o sɛ nso Ghanafoɔ deɛ baafom bi ma ayɛ anka yɛpɛ deɛ. Well, minority say whether 1.5 o ɔmo deɛ dabi dabi. Ɔmo nso ɔmo nkɔ ne saa o. Ɛfiri sɛ VAT ɛɛba. Sɛ yaa na NPP foɔ yɛ. Sɛ yaa o ɛyɛ asɛm o. Ɛna minority adeɛ na ɛkɔ so no wɔn hwɛ abɛka sɛ ɛna ɛnyɛ Ghanafoɔ na wɔn de boa yɛ bi ɛnyɛ nokorɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ wɔn de boa Ghanafoɔ bi ɛyɛ ɛyɛ some personal ɛyi interest bi firi sɛ ɔman na ɛti mu no deɛ ɛyɛ den a yɛhia sika a yɛde bɛyɛ mpuntudwuma wɔ ɔman no mu ɛyɛ den a wɔsi yɛtua toɔ a ɛbɛtumi ama ɛkwan na yɛhwehwɛ no yɛn nsa aka ama school adan na yɛpɛ no yɛn nsa aka nti sɛ wokɔtena se na wo se woyɛ minority just because mo parliament ɛyi nipa dodoɔ no mobɛtumi de aha adwen nti no kyenkyene atwan a, please, you are not helping Ghanaians. Mo mmoa yɛn, mo mmoa yɛn sɛ yɛte so bɛduru baabi na sɛ ɛyɛ a yɛnyi ntom na yɛnkɔ yɛn anim sɛ sɛ ɔman no na sɛ sɛ wo sɛ de Ghana ayɛ wo sɛ de Ghana ɛgyigya ma wo bia yɛ wo a wotɔn adeɛ yɛntɔ wo a wo wopɛ sika kɔtɔ bi ebi ni hɔ ɛfiri sɛ sika no ɛnni system na aban no mu sɛ sɛ yɛakyekyere ne nsa gu n'akyi nti aban no na sɛ ɔma contractors sika kakra masa contractor bi a ɔbɛfa nneɛma paa kɔyɛ adwuma, how many years ni mi sika nda so twɛ? Pressure wɔm. Pressure wɔm. Yɛn to aso. Nti wɔn mo nhwɛ na ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ ebi a Ghanafoɔ yɛ soro ɛtɔ tua no ne adeɛ no nti na sɛ mo kɔ hinta nu akyi ɛde abɔ aborɔ mo bɔ Ghana borɔ yɛ sɛ obiara nka nkyerɛ ɛyi minority sɛ ɔmo bɔ Ghana borɔ a mo bɔ Ghana borɔ nti mo hwɛ na ɛyi e-levy no sɛ yɛate so na sɛ baabi a ɛduru yɛgye tom ne sɛ yɛyi a na ɔman no nkɔ n'anim na anyɛ hwee no ɛyi ɛyi nkwankyɛn adeɛ fɛ yɛde sika Yɛde sika na ɛyɛ. Ɛna ɛyɛ wokɔ America na nkurɔfoɔ nanam na ɛna Europe ɛna America ɛna deɛ deɛ wonim wonim sika a wɔn tua wɔ hɔ. Ɛyɛ asɛm o. Wonim ɛto a wɔn tua wɔ hɔ. Wopa wo kaa koraa na sɛ ɛyi 30 minutes ɛpa ho 1 minute no wankɔ sesa ansa nfa time foforɔ anhyɛ ne mu asɛm ato. Ɛkɔ. Nti monya deɛ mokyerɛkyerɛ no na Well, nti ɛno no aban so wɔde aba 1.5. Ɛna NPP foɔ nso se ɛfiri 19th February a yɛkɔ mu yɛ a wɔkyerɛ yi ɛkɔpem July wɔn yɛ internal elections nti sɛ deɛ wɔapɛ sɛ woyɔ no na kyerɛ sɛ woaboaboa ho nomination forms ana wakɔ akɔfa bi sɛ this time deɛ ma mofa nhyɛnhyɛ mmɔtoɔ mu o na ɛho biara no ɛho bia ni na akorɔmfoɔ bi nso wɔn kɔto hyɛ mmaa mmienu bi so ɛwɔ Amasaman so nipa nan wɔn nso yɛakyekyere wɔn a yɛde wɔn bɛfa mmara kwan so. Memfa Ghanaian Times ntoa so. McDan ɛyɛ ɛyi ɛ aberanteɛ wɔbɔ mmɔden paa sɛ sɛ deɛ ɛɛ ɛyi ɛ private jet launch wapa ho ntoma last week no mu ama biribi a ɛkɔ so na Ghana Education Service nso se n'ano yɛwura Clement Apaak nsɛm a ɔde bɛto dwa sɛ afe atwa mu no nko ara mu hɔ baabi nnipa ɛyɛ tikyafoɔ. 44,000 ɛna wɔn gya adekyerɛ no. Ɔsɛ nyɛ nokorɛ. Ɔsɛ nnipa a wɔn ankasa firi wɔn pɛm gya adwuma no na yɛ 293 2021 no mu. Nti wei ɛyɛ asɛm a ɔde abɛto dwa. Ɔkyɛ sɛ nsɛm a Dr Clement Apaak ɛde bɛto dwa no, ɛnokorɛ bi anim. Ɛna wɔse e-block no, e-block schools na yɛsiiɛ no ɛmu ɛnan, ɛna afei nso STEM nso so 6 ɛna ayɛ krado a yɛde ba bɛyɛ adwuma. Nti Ghanaian Times ne deɛ a wɔde ba ɛne nie. Daily Graphic nso nie. Ɛne ɛde sɔre so. Dr Ekow Spio Garbrah, ɔno nso de n'ano ato E-Levy nsɛm no bi. Wɔ se nkonnwasie no yɛnsi na baabi a wɔse yɛde bɛduru no, yɛmfa mɛduru hɔ, ɛfiri sɛ yɛkɛn sɛdeɛ na mekɛn a saa na ɔno nso kɔn se neɛ yɛka a yɛbɔ ato agu, yɛmpene, yɛbɛpene. Ɛyɛ Ghana na ɛsɛ wɔ sɔfa kɛseɛ firi saa nyɛ Dr Ekow Spio Garbrah sɛ ɛyɛ den yɛ ɔman no hia sika a yɛde bɛyɛ adwuma. Nti nkonnwasie nkɔ so na twinkyina atwan mempene mɔbɛgye atom ne nyinaa no ɛmmra fam na ɛmɛboa Ghana. Ɛna wama ɛyɛ ɔpemsoɔ, ɔno nso yɛde ɛyi Gold Queen abɔ n'abɔdin, abɔ n'aba so, ɛsɛ ne dwumadie titiriw yɛ a wadie ɛwɔ ahenni mu no ɛso ɛne ɛsɛ fata. Nti yɛde ma no a ɛsɛ ɛfata. Nti ɛno nso so ɛnsɛm ɛno no na ɛno na mampanin de ato dwa so wɔ sɛ yɛde ma no a ne kyerɛ sɛ yɛnto ntwene koraa twa ne twa sɛ yɛde ma no. Nti sɛ ɔsɛ mesi kasa deɛ a me nso mekɔ. Saa na ɛteɛ. Meda ase.